Impanyinat na ase dwumadie na wohwɛ yi. Sɛdeɛ onim no, yɛhwɛ history anaasɛ folklore anaasɛ mysticism adeɛ bi a betumi aboa yɛn aboa nkyirima ɛna yɛka ho asɛm. Yɛhwɛ dɔma suma asante nsɛnsɛm. Obi betumi ayɛ asante dɔm. Obi betumi asɔre asante sɔre di nkonim. Na deɛ na nipa na yɛhwehwɛ. Na deɛ na ɛhyɛ suma hene ɛne dɔma ahenkuro hene kutupa sɛ ɔmo nsɔre asante so. Anaasɛ ɔmo nka nsɛm a ɛde yone ɛbɛba Ghana. Anaasɛ asante mɛmu. Yɛsua deɛ onim no bra bɛkyerɛ na amanfoɔ so ne de. Yɛsua bibi mfiri. Yɛn twetwe nkɔmmɔ nkɔfa ntɔkwama but ɛwɔ sɛ nipa sua deɛ. Banya ɔhempɔn kɛseɛ bi wɔ mpanyinat na so. Ɔhene me wakɔ aba o. Ya minya. Yo, where there udi hu here because amanfoɔ dem sɛ yɛfrɛ ofori because me know I show baako ne mienu bi. Sɛ obi frɛ Santahene Yewura anaasɛ Miwura kasa Yewura anaasɛ Miwura no ya na ɛkyerɛ sɛ obi yɛ akoa ma Santahene na. Sɛ bono hene bi frɛ Santahene sɛ Miwura ɛma saa bono chief no bɛyɛ akoa ma Santahene na. Sɛ kuapemni bi anaasɛ sɛbe Ghana atifi amantam hɔ hene bi frɛ Santahene sɛ Miwura anaasɛ Yewura kyerɛ sɛ saa ahemfo no ɔmo yɛ nkoa anaa. Na nsɛm a dɔmahene ka no, nsɛm a ɔsiadeɛ yɔ Agyemambadu the second ɔka no, ya na nokure bi wom. Yo na meda say so. Okay, so if say ɔhene bia ɔwɔ ɔte akonya tuntum so no. Ɔhene bia ɔte akonya tuntum so no. Yɛde ne fantitie mu. Ɛno akyi no ogunsa ɛhyɛ akonya ne bɔ. Sɛ ɔntoto akonya n'ase. Enti no mmerɛ bi a ɔka sɛ ɔyɛ politics sɛ amanyɔkuo bi obi bɛ challenge ne sɛ amanyɔkuo bi ayɛ adwuma kyɛn saa amanyɔkuo no ɔno na adom a dɔmahene gyi di na ɔna akonya ɛbɛto saa kyakya no. That was that who sa akonya na ɔte so no. Ɔnhyɛ dɛ nim the value of saa akonya no. Because so the value of saa akonya na I don't think say nka ɔbɛka saa asɛm. So what you say? Ntimi de me hu ne sɛ na dɔmahene ensɛm kanye no. Ensɛm ni bi wɔ hɔ a enti so papa. Ɛnyɛ no korɛ. Adeɛ bia nipa na obi kyɛ ana na obi ɛyɛ ho dawerɛ meka sɛ ɛgye ho kyim no ano. Sɛ wonte ase a pufu ana afa kɔ baabi a asɛm ni bia wo. Menyini sɛ atebidie should be the result of trying to settle a certain dispute. Dɔmahene bi ani asante so da. Asante tumi no efiri tete. Na asante wotumi a akurama abesi ne. Ese kwa de ayɛ kɛse. Na de akɔyɛ ne sɛ asante adeɛ ɛfrɛ ne ntɔkwa yɛmpɛ bi mkɔpem sɛ saa asɛm a yɛka nyinaa yɛ nanamo na ɔmo pere baabi atena na ɔmo pɛ dabrɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de kyerɛ ɔmo kuro afei na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu to bi sɛ na obi amfa ntɔkwa amɛsa na ɔmo ntim na ako ne ade na yɛde settle for bibi a ne yɛnte ase. Nti ako n'akyi no nananam adom nkonya bae ɛne na call for the formation of Asante Nana. Nananam adom nkonya bae ɛna yɛde kyekyere Asante. Nanam dom nkonya nyinaa bae ɛna yɛde sikadwa siri so. Yɛ ɔtena sikadwa so no yɛde tumi ne wura wa yɛde yɛahyɛ saa nipa ne nsa. Nti Asanteni bebia hyɛ Santehene nsa. Asɛm yɛde ma hyɛ wo nsa de yɛne sɛ na me wura ne wo anaa meboa. Ɛno nti ɛne yɛfɛ ne me wura. Ɛnyɛ akoa fam daabi. Na amanhene na ɔmo wɔ Asantema mu no ɔmo kɔhyia ɛsom ɛkyerɛ yɛn nkyirima no yɛamammerɛ ɛne yɛamanneɛ. Kwan a tete nanamfa so yɛ ɔmo noɔma ɛne kwan a ɛfa so de buo ɛma ɔpanyin. Ɛsiane sɛ yɛsi ahemfo kyiniyɛ no ebi ɛdidi bi akyi. Na ɔmanhene amfa nanam kɔhyia no yɛyi ɔhene baako a ɔyɛ ɔhene bɔn a ɔda mu nyinaa no. So ɔmanfo bu ama na me uba wo mpɛsua so na wo yɛ ɔmanhene a me di bo bɛma wo. Dabi
esan se wo kire me se ma memfa buo ma mpanyin se wate ase enti enye nipa na otiso no mu akonwa na otiso no saa na de buo ni ma enti unsa ahemfo nye bebrebe o moko hia santehene a yese wakwaha ne ntoma kire se wosoa wankwaha wonto yese wasoa wontoma akọ hemponi wamfa buo ama no e wo so kire nse nana min so me ntoma ma beti emum me breme ho ase abechia wo okay yesa na yenyi didi soa okay wachirem de nti a ye wokasa be se me kwaha mentuma ewo ohene bi anim ɔhen na kyerɛ social media rant no ahemfo mo gyina social media ne yɛnuanom a ɔmo firi baabi foforɔ a ɔmo de di santehene atam ɔmo ka nsɛm a ho hia no ɛyɛ kasa yɛnwura no anaasɛ miwura no na ɔmo nte aseɛ they think sɛ bi a ɔmo yɛ nkoa asɛ there is that kind of inferiority complex bi asɛ ɔmo bu ho abɔnfia na da na ɔno sɛ bɛfrɛ santehene sɛ miwura anaasɛ yɛnwura no asɛ ɛyɛ ɔmo den nti efe no wakyerɛ mu ama amansan ate ase nti yɛwura ne miwura frɛ no nyɛ nkoasom na sɛ freedom fighters we are fighting for freedom ne nyinaa no na kɛ sɛ ɔmo boaboa ɔmo ho abɛyɛ asante dɔm ɛnɛ wohwɛ the campaigns ɔmo mu yɛ freedom fighters ne nyinaa ɔmo asɔre atia asante sabi traders I mean sɛ ɔmo ntumi nsɔre ntua asante but twi kasa fakyɛ me ɛnɛ mmeranteɛ tɔtɔfeewa bi ne mmabaawa bi na dɔmahene yɛma wo microphone sɛ kasa na wɔbɔ saa mmeranteɛ aba so Twene Jonas ɔhene David Old Burger Frema Shows ne n'asefoɔ nsɛm a mmabunu yi kan ɛho nte nti sɛ ɔhene yɛma wo microphone sɛ kasa wɔ program bi ase na saa dwomede no ase na wokɔbɔ saa mmeranteɛ aba so na wowie a watoto nsɛm no bi ama na bɛduru asanteman mu deɛ a na kɛ sɛ nnipa bi abɔ mu tirim pɔ sɛ ɔmo ne asante ɛwɔ nsɛm ɛka anaasɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ asante dɔm nana domahene onim hwe kura no sɛ bunu obi a ɔde ayeye bɛma na ɔsɛ nkɔde ma asante adenti na meka saa because asante ne in the southern sector no ikura epija ntem edi nyuma any opportunities ba southern sector emu adodie bia yɛne abonofo na ɛde yedi na meka wate ase ntino sɛ bunu empunto kura ma hɔ sɛ de obi expect na yɛ nyina akoma so ade ne sɛ empunto no ebi aka echi a ɔmo hwe sɔmbe na asante ene bunu nyina no obi agyina na so na emum ebunu ɛwɔ aseda bi a ana adwumpo bi a papa also mo gyina ma asante because yɛ wɔtachima hospital hospital emu yɛ den pa Sunyai hospital sorry emu yɛ den pa refer oba konfa no chi otumfo gigi skasi emfa mo konfa no chi nipa ni bi gyina ho criticize na me bomb mpa yɛ sɛ mo nkɔ ɛyale me reform nkɔ da ɛnyɛ sɛ me bo bi dua ɛnyɛ saa wɔn wa conscience ebi bo awfo which is not good for your health na asantehene deɛ ɔyɛ yɛwura no ase kyerɛ sɛ na munya nsɛm no ɛnam sɛ na mu wɔ adesuade hu no munim sɛ betomre bi a kofirikura mufoɔ bɛba bɛwura ofie abɛpere afa ofie akonnwa nti no ɔmo de nkonnwa bebrebe bɛhyɛ asantehene te sɛ ɔpɔpem so wona hwɛ so ma yɛ busua nie aha ne yɛsom that is what it means yɛwura ne santehene no saa na ɛteɛ nti nkonnwa bebrebe na munya nsɛm ebi wɔ abonumam ebi wɔ ɛfɛ ne sɛ eastern region ebi wɔ baabi a sɛ ɔsantehene ɛna ɛhwɛ saa nkonnwa no so ɛsan sɛ ɔmo chi no ɔmo nim deɛ besi na sɛ asante nsɛm deɛ a nana mu no ɔmo nim deɛ ɔmo nim a yɛ nim sɛ ɔmo nim sɛ ɛyɛ safe ɛbɛyɛ ya sɛ wobɛkɔ mesɛ apɔku yɛ sɛ wotu sɛ na wɔyɛ adeɛ bi ama wo ma na obi firi baabi na bi ka sɛ ahokyerɛ nti no ɔde sika bɛgye ɔma no gyapadeɛ ayɛ dɛ ɛfiri ɔmo nsɛm ɛno na nanam hwɛ di na ɔmo si no ne ɛde akyi bɛgya asante na yɛni hɔ a asante adi asɛm ama yɛ nti asante deɛ yɛka sɛ yɛwura ne santehene a saa kasa no asekyerɛ ɛno no ɔsantehene yɛ position a ɔwɔ no obɛnya tan obi anim na ɛtan na obɛnya no ɛnsesa ne nipayɔ ne ne tirimupɔ ne ne susuyɛ because ɔno wahyɛ ne ho den ɛna wagyina yie na wɔte yie ɛna ɔwɔ baabi ɔwɔ no nipa de ne kɔ aduro so
Any people for quadros or I'm fancy also mobile physical, Becassa, physical and some service. Unbelievable both physical and spiritual. And tis until my intiany abuno to be precise. Any issue be a year and Tokasem and I ye cassetry. A year there, any pay we any pay ha the Casa Hontia, Obacasa Amana Traso. But I don't yet the position of the whole bono a minor, and I say Asante a minor. It would serve for you, a brebiano, on prepared, and only the parent of my henny, and me, I mean, Amasara, a year, Dinsa Himano, or more, and a tackle Jim. So more, when if I say, a hungry man is an angry man. When you say a hungry man is an angry man, or my tasty of power. Because Santiago sound much a brand new, much beer, into the beer no my angry. Na enko see she. Enti Ukraine see. Oh, Masa, Santiman Ponso, na Sebaba, Asante, na Sante Mino, Asante Besina Minuka say, Mr. Charles, Asante say at the right year. Among we are present. I am mine healing Mako 67. The Bria to theater no. 3-4 people how much the moon said that and you're active. But currently no. You see a son and a tenacity. Santa Mike Council tenacity. Genulia, sanity. And you know, a mobia nadano. A mobia nadano say, now wait to make you fa a club a couple crass. Even Chabodom crown or was and a bonum, who to make you have a Chabodom. Now, a dubricum. Now I could do. A funny say, Sampane, a funny say, Fiapri. So, any Dumasini, Untimi, anti Casana, Obeca, thinking so Casa. Now, I know Canasama or can't win in your twin chain. Unisasama or can. Penin Casasa, but Ocasabiare, or can't say no officer, and yet polite so cow come on watch and win in your twin chain. Obi show. Obiansho, no, Penny, you African, Penny, like a judge in such standard. How can someone can collide a penny a tro? But you want my uncle, even sometimes do baby. I know the Ozen Gauson Gauka. So, ain't ye, Master say, but the Manusino, a movie I'm finding in trims of Gasa, a bono, any Asante, oh, issue be a enocre, and Rechinamiti, or more. Kobe our university campuses no omo bono e feno basu so na Ashanti de ne asu na basu ni asu no abre bia no according to university we no executive so say yi anu do no ye program omo ye bom we mu ya no mo invite you see but this omo say ensem na adoma hene keka no ama enkola no kro mo friend say schools you apon mu no e division ba o montem wa nyene say de oye no e di sunsun so kese na beba e division ba o montem o Ken University e bu Legon so basuni e bunu and afo students union and asuni Ashanti students union say what you say o matena for so many years pressure what transit no sunsun so everybody ba na utena se na ohwe wo na hu se de wo ye na ya yenyina ebe witness bi na me dru a me say mo bi anka se oh no se nka munya abotre because you wish for war and you have it and that's it opanyini ebedo base p thank you Asante chantro champion fungen. Asante chantro champion fungen. Asante sebo meditin. Asante sebo meditin. Rabia santina dwe kasangen. Rabia santina dwe kasangen. Osechi chie modi nyawisio. Osechi chie modi nyawisio. Mwane benya seduso supanyini akaba kuma sika papa no. Mwane benya seduso supanyini akaba kuma sika papa no. Obi nya sebia ko be. Obi nya Sebi and Kobe. Amen. What did you for